Efuna Asante Bediatuo omwa umi. Wahwe nkrofo akọ university. Nya asem hwe ene efe womo a onu womo enam a obo awom. Enye womo na ka se crucify him. Womo akra de yare na abeto abonten no. Na womo mukika ne ho asem nyina nto obi a onje ni nsem pure water dana. Te efuna nwani agisese ase anka oni ho. Nya asem hwe. Amen. Amen. Nenye SHS foi enye kufo do do ba no be free SHS e man krofo eye Ghana foi enye fe womo a womo ma ko free HS free ni bi ewie na wo ma na wo ko free HSS no SHS so say no SH enye womo na e yawo president no or the free SHS na bo mo na wie wie e fe baby ohia o vote no nya asem hwe Abusia mo akwaba e de ba mystery series so me da wasese wanyambre na obribia ye ba ne se ya unya daje na wo hwe ene so no se mystery breso ne ye betena sese ya eye na eye empeninsem e na ye de bro ensem bia ye nananom ye maamenom aka e de ato ho na ye nso nchirime ye ba beka na ye ka ne saa ne eni ho entiase ebu ho ida ya no ade bia ye ka na so asem na ye kan ya na ntiase e wo ho ni nchiremu wo ho adepode potem ye kan asasem e wo ho na so ye nim enu nse no an se ye kan ne saa keke bi kra ne ye kan e betumi akofo ha obi dia be yanka enwo se ye be kan san se ye ni ho ntiase nti e na bibia ya na ye kan no e ba ne saa aya na nipa ba ko e bopini no aye prophet Dr. Abednego na oni yan akọ empeninsem no eni nta bibia ye fa no baako ye di kan ye bi ye uni peni aduem gidi se eboa wo pa ene empeninsem ben ene eba beka ho asase mfua ben ene de atopono so a ye ba behwe sene asem netie ene ne nkyirase ansa ne ebekọ so no na etwa me ho akwaje aboafo nkrato tweme enko bebia Abusia onua ba da gold me sign da wase biem se wanya bra tweme matwa me ho akwaba na mefa enchia so ema too much ahwefo mu adwumafo ene emu pani nyina papa ebi a wo boya oba ma echia na empeninsem bre no Asante ene no ye boapni prophet Dr. Abednego ne ye bisa ne se asem a ye ba beka ho anase ensemfu adapono so a ye ba behwe no eye nya asem hwe ebia ya ne ye kambo ho a wutunufu no ti so de ye ka kire wo ne wo ya ye ka wuntie no nya asem hwe no ye woni mu mienu ene ye bedomo suko ne hu se ne nyina etie enu tika ho na e ma Dr. Abednego akwaba papa mpache mo akwaba ye na erwade ade nyina so tumfo anopa wi enso ye da wase abraso se eja ode wase mo ye mpanyinsem a ode ma tetefu no e kasa wa bebubu na difo ni bi wo kura so a ne wode ma no eye abebu that's called the parables entine ye wo mebusem e wo ho amen na asemo a mo bisa eni se nya asemo ye ba behwe no eye nya asemo hwe no wo hu se empemfo no ehu niama ate niama bi ase ampemfo bubo bi se uni pani adwie enti se obi ni okasa no so nya asem hwe a na wahu ana mpemfo bubo bi to se nya asem hwe a na wonim okira nya ebesi enti no ye besi ni so be se nya asem hwe a enye ne asem oka wo dat Baje what you say papa yiti enti mpemfo bubo bi se nya asem hwe a eye wo daachi rese enye enna kakabensem na wudi ne ho asem na woka enye enne dwo na wo se wo dwo ne ho asem na woka debi wa brabo usika nya okuro wani age ni a brabo obo wo wi ase ni ade nyina no o se nya asem hwe eye wo daachi this empefo bubo bi se nya asem hwe a they are talking about your future. Okay. Therefore, in your future, no, what is going to happen to you? And na ebe chire tibia na wo mu sese nsunsun so enya wo so. Okay. Entino se ne na ho ato enne na wayeye na obu obi abomfi a nya semuhwe. Se wo ho ato wampa. Wo ho ato wampa. Se umbu ade wo kasam chire na untie
na wo de kokoso ade na obeye ne ope a nya asem hwe obeye namfo obeye niama tuturu asem ne niama bebre wo kire na unti a nya asem hwe amen amen tina wo tu jom nya asem hwe eminu nya asem hwe denti usika ne awo nti na nkrofo do okay nya owo nti na nkrofo pe wasem nya owo nti ena wodi wachi to namfusem usuban ne niama ne abrabo agbo no ubiribi a owo nti okay na nya dobi no bi do fatu tim onipa ni odo okay nya ewo nipa mu eye dade abro beye otan enunguase eka obre amanie asabo enitan etutu inseku enyo dobiara entino wo wa brabo eni senia oyonkofa wo ko disco wo ko se eni ya sori de nya asemuhwe dachi bi asembi babetu because uba benyin ahomre beba yare beba a wa ka se oyare ne abew usika ohia kakra sika kakra we beba na womo a wodo womo a utete ma womo a wohwe wom na womo a woboa wom no nya asem hwe so mu nyina beba bedi se wo ba bedi wachi a so mmeboa wa so mmekai wa na abakosem ni bi ni se Job papa bi ofre ni Job owo sika niama bebre owo niama bebre eno bonsam ko ka kire Onyankopon se Ewrade jaano na yenhwe se obesomo a okay amen amen eno bonsam se me Job de minimum no Onyankopon se Job de minimum no opa o de ko mama o kwa ba ne krade eno bonsam so Job pete misika newe ma efe bedu one ne yere ntem ne yere a wodi Delphi ashase okunu a wodi Delphi ashase wadamfo yonko o boyfriend o girlfriend o papa o mame wase womo a wonim se womo na eto ne ede a wobeso mu aboa hono nya asem hwe Job wasem o ba ne efe ne yere se sa kwasa asem ne mentra ho yeso wonya asem ne yere kura ja ne mu ne yere kura ja ne mu enti wo yere kura da wachi ya wo se wodo no nya asem na hwe enti no so be ma mfa uti ento yere kukumu se wanya sumu obeyi efi ho Urade Nyankopon nya asem hwe bebira wari aguru na nya asem hwe bebira abrabo a koye nya asem hwe okay na no mama bi ni kuru o ma na mama hwe na sa okuru yare mama peska won sa okuru yare se no obvious ka odbakosie ni kunu no bo wa mpenyo de besa ne kunu yare so ko san yare na yeye hwadu na woni tim ene na tisanka owumpo na onya kwa openyo be na yi ne kunu ne nya asem no yere na yi ne mu ababa bi ba ni ye furu dindinde da asem a oh Ewrade maame koda now anajuna yeye ha fede ohun so no ankasa ne sister Paul antina yare mi yare na wo yesa ade chipe no ko se afere mehu na di dada sana oti antina me ko prophet Abednego hon wo se ba David me menko ho de anya kura na menko hospital na wonje me noma na wo du ne de hospital wa won afre me nya asem hwe anti mama na be hu ne ko so abusu ni papa afede ni sister ne de aboa bi ase ne to mama ne onyem onwo nso na funu so ya na ye nya asem hwe efo busu ni bi ase odi na chi ampa so bi enu odi na chi enso make say sabra na nsem wo bi no wa hwahwe ni kunu abusua akọ university ebi mo akọ abruchiri ahwe ni nuanom mba wa hwe wom ene o yare ba campo anoma kro ndi na chi bi enfi no nya asem no endi wo se nya asem hwe a eyo ohaw amane nto na hwade e asem
yare wanto na hwe ade ya asem ubepra bibi beye o na hwe ade uhia nipa wa wo no papa yenhwe unza ode job yemfa so ho yo sa abra ne bibia hwe ne na hofo nyina apawo no pe ye betimi aka se ne ato yewura asante Bediatuo yi asemi ba na ganafo no tama na Asante Bediatuo enyare ye no nim se wadofo ne wo ye ne ye boje ne so ne ade ase ne yare ne beto abonten no wo mo ebose no so do so pa e betimi aba se we no ye nya asem hwe example ni bia nya asem hwe hefo na Asante Bediatuo omwa umi wa hwe nkrofo akọ university nya asem hwe ene efe wo mo a ono wo mo enam a obo a wo enye wo ma na ka se crucify him no mo akra de yare na beto abonten no na wo mo kika ne ho asem nyina nto obi an onje ni nsem pure water dana the ifo na wani agi sese ase anka oni ho nya asem hwe amen amen na nye SHS foi enye kufo do no ba no ba free SHS e ma nkrofo eye Ghana foi enye fe wo mo a wo mo ma ko free HSS free ni bi ewie na wo ma na wo ko free HSS no SHS so dey no SHS enye wo ma na yaw president no or the free SHS na bo mo ma na wie wie e fe baby o hia o mo vote no nya asem hwe one more muso metu no one more benefit from the same party nya asem hwe efele mo vote ma ye na yen santum pon yen santo aso se da bi si fe nya asem hwe so benya odofo a enti mro ye yenu se Ghana for don onu se Ghana for penasem one more wa boa wom omani sky ko baby esadia ende na ye de omani sky ne be beboa mu nyina mu so mu ma ne betua mu mani school fees ama wom mo fan ko school no kra na say woman na go so to against him mo kra na ye campaign akese aye campaign awofo no so a enya profit ne so wo mo so na eye den egu so mu vote mamia nya asem hwe ti nya asem hwe no eye wo daachi wo brabo say na wegu no se nya obeduan e na obetwa na efe de wedua na obetwa ayenwenwenwe nti nya asem hwe nye nia odi wani to so se me boa we na daache wa beboa mi o esira se wo bo bra no kra emwo bi se daache bi oba beboa o boa na chekeke fano ko se asem hwe ko se daache bi obehia ne moa no hu no Messi me hu krofo bebre ba camp ba ha na wese maboa wese mayese ma me na ne ba oboa ne nuanum ma akọ university binum kuta juma kese no wo mo so na yi ono ne ba awode se ye ma wo ba ne wo ahunhwe ye wa hwe kana trimu fine o de bo abusia won so na ekopra ni se wo hwe ye ndia na so ba ne wo dia ye bekum wo kunu asi anan asem to a entene entrance se media me bobra abo obi na daache me ho kire me a asem bi ba obi abeboa nevertheless nya asem hwe abrochi aware ne niama e basa papa bi freme ababa no Ghana o na me be ba na me be hu na me fa no ba abrochi na se sei no ababa na akofo be ma foforo onhwe me biom se sei no also ja aware ne nso a ode me akokot enti me nim na me ye hwehwe ye gimi biribiara di amano no no so akofo be ma foforo adem na me sentua nika nya asem hwe abefo ba akwa abrochi aware na boa no nya asem wo no ba na yinimu ama wanya krata ye biribi awie no enne saa oba no adane ne tampo a wonam adowa homaso one ne etwe se no emofra no so onim koka emofra no onu no obehu so wo ma nso nani hu na so behwe wo obetu omo danka beye bibia sa sedie bia enteno enemri fatu team empefose nya asem hwe no your future life ababa na brante no wadamfo no onua no abusua na wom no
se biribi to metuma abo wa emfa wani ntoso so wo abusua wo biribi omo se ye wo tu abusua mu musu ni de entra mpefo so okwaware onya musu a de o de ma obema onya de pa na de o de ba fie no so asemoto no hwe so mebo ene papa be class asem ne yensa no ware na onya de pa wo no kunu no ma de a se nu ni nia na oba ne so ko no sa ware ne ye high unim so kwa wani o popo wani mo oja okwan no onye so oja okwan o se konabra enne ko wari a emmo bia mpapa wani etwem obi be wari wa emma obusani biara mfade bia mpepa wa yi wani onyam obekwa asa ba fie na o te no mo fie mo kwa wari mo nyakunu papa nyakunu na hwe yenwo nyaba ni bi na hwe mo udachi nya asemhwe obakọ yare ya na hwe so obi betra ho obi beboa o wankasa biribi tutu no krutu asem mo adwuma ye basa nya asemhwe first na ye chofi unya nkrofo ba bedi unya ndafo fro anopa wi anwumre yare da ho na fro bi se obeba abasa mon hospital 112 okodu kolebu so pay before you take ananya sa woko show be say hole in heart woko he ni tokro dane kumam 400 and something thousand a billion 4 billion the secret to the health insurance no kwa say wo de ensusu fenyina afede ade na bebre woni abusua ena fe won ba radio so wo so oje me say o wo oje me say na afede obi wonye de wonye sika obi ampomfi no ne wa ba bonte radio so tv so ena me ba yare o wo se say o ena wo se say o ente mo mbu ame na yenye sika na mo mbu sika no mame na me o ni abusua nya sem hwe why no fi abusua why ni anwo no ente wo abusua e ba kwa na emienu a sa aka no abusua na wo mo ntumi nchentua na oto oba radio so na usu say wo mbu awo ente no se kai obofo 90 man se na daboni na du ti daboni wo ho daboni no so beba efiwa wo abusua ndi wo abusua ena hwehwe ehihye asema wo daachi na wakunya afi wahwe se obi beboa wa nti wo daachi ni daboni a ewo ho a ewo wanim wo daachi no eno eye wo abusua na ahihye amawo nti na mpefo ka se nya asem hwe cause wo munim se adiwe ba beto na etuwa obi amboao ene beba se obi anso mboao enti won seti ato enti wonimu wo daachi nti nya asem hwe no wo daachi asem na wo ye den wo ka kirew enti won so nim so wo abusua o mekru de onye ska o ena okru anuanom won kase obusuafo oti awana se omeba abeji tomatoes oje meko oje kontomere anamegwa otimu fa na ode ma otimu na ode ma o jia wo beji ni nyina wo de gu ho ema o odachi wokobua ohaw no obre na mane anu ama wo dachi mungo hwe fia asabasi otimo mungo hwe baby se de oni ne kuru ni de won si o hweka wodem ende obeba me peseo o man uska no de ko sese wo dachi ama o man e birebe oyi wa tare untuma kai jai wa tare wa se mfa mebuso ni bia wadafu kra mfa man nya samuhwe minue nya samuhwe unu na wabua na akọ university ne ma obua no ma me bia obua ne ma akọ university aseda wo de da ne se abofra na akọ university wie no ne ono de kwakọ ji post se ne maame nua na obua ne nan ampa so wo twa ne nan no obi aboa wa akọ university na wonsa aso achi na wa graduate wie de bebo wo ba bra no yo okotwa ne maame nua ne nan de akọ nya asemuhwe afi maame to na owu onyobi no wasanso mpo ayede amananom obi a wahye obi pen onyobi wahwe nkrofa hwe mo ma hwe mo nana nyina onyobi nya asemuhwe amen papa on say yo
we ni nyina ye the other side of nyansam hwe no ebi nso wo ho a obi wo ho a ebra na wo bo no ebe ne se oni obia a wo bo ebra na ma no oni boafo obia wo bo ho a asem timitu na ho no ho se ye se menam we minya me wadofo afi na nipa no ashow up ababeboa no se eno nso timi nyansam hwe ni bia nyansam hwe ena obo hu se eye papa o se ye boni o amen amen yo obi be fimu abeboa wa eye wo ne wo nyame asem o se o ye papa onyankopon kra tuima o ne watamfo eye ba okay ye papa ye no mpo wo papa ye ne wo nyame som no wotie papa miti onyankopon wo ye dinukware onyame animu a o tuima o ne watamfo ye ba ko enti no emfa onyame ho se obema obi a wonnim no wani naso na ba beboa yes fiefo na aboa mo ne de o ma ma nya woni wani ato mo so obi no mo beboa until you say trust in God, trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus, but you trust and obey. Ma unu unyankopon tem enye strong fine. Also be strong in the Lord, not in human beings. Okay. Nipa na obo anu bia no epateku. O ma na wie no wetu aya eye ne ya se wasama no. Me fi Togo sata me na ma ska me hu sefas me be chiche ska sa ma nkrofo sa na old man say ma te se wa be chiche ska from say yes I biom hefo onwa na yire no ne ma yes I biom papa sa da na ade anchime me ko wi wo hospital dana ba ye na be chiche sika na chiche sika ma nkrofo no peno ho na medite o de se ase nyasem hwe and me ya ye me ye 2 or 3 times we dey obi am ba chiche sika odu abuso ma chiche sika Come on, Krovoska. Ya wo say ye gine ya yesiri nyina ye pewasem. Nya sem hwe. Nya odi ma wo na wode be sum wafri. Boa odi boa Krofo so twa say ye ma wo no meboa no wode sum wafri. As a bank na odi sika na egu atwen. Wo boa wo so ne obiribia na. Abusu na oto na ofri mu se mi wabusu nya sem hwe. So wabusu. Amen. Amen. Anti sabiri o se fa wa kwanhye ye ho wansa na fa wo ho to neso na onu na obeye o na onu na obeye mese oni onyankopon tem ye fan ya watamfo kura edu tam obenya asem na hwe a obemo bi a wani ndaso na abeboa na nye wo ma akoma wo na otwen se ma miska ma yese ma menua na menua we na menua we na mehwe we na mehwe nti wo boa wo kronya wankada oni ho de dada nti ne musumu ma wo no na wo gusu hwe papa so bibi pe bibe tumi free na zetaba momra beshe yesu yaje nkwano Momra-beshe. Amen. Amen. Come on. Oh, say obi nso wo ho a sika bedi ne nsem a omfa nipa anye hwe. Omu obia. Sa nipa no so say asamoto a won so wo hwehwe so obi meboa wo. If se bedi wo nsem no, wo di tietie nipa anim. Wo di kankrofo hyeye. Ka wasa wo go nsem na wo de boa no wa mfa moa enti sa asem ato de ase ne wa na benya wa asem na wa hwe wa de ina ne ma wo yesa into so scan na ma ho so ya hantan dia obenya asem ahwe na so bi so beboa wa okay na obedua na obetwa na no me se krofo ye made me yesa we dia nka me kunu flash tefio te rade me pa cho be bo ho se jai eye na obedua no na obetwa nti obi yamade na mbufuo kakra pe nye because me nya kasa onye a obeye nti ewrade pese na nkasa nia wadua no ono atwa eye papa awatwa ye bonia nti no
wa be ma adwuma wa sesa me sika afa me niama na me ka wo mo obuafu wa sa ko di nsem na ka nsem a hu hia e kiro nyame nipa wo so nyame nipa o ndi mo se me wo bi ti me ka je so mbo wo bebo wo se dem wo se fa me ofurudua me ma wa yi wa fidua no so abebo fam ba me to aka che obeyi obribia because se nyame ka na obeye me so nkum obekumu onyame ye nipa odi atoro onyame ne ukwa pama e very dangerous nti ya no ye ntan fa nka sembo no to se minja no na nua mbedua no na obetwa nti den na edi nachi kama the kama baby onam ya obetwa so abaken amen nti ne na envin se oye papa mo obi se nipa ne mbeboa no enti sa no so oye amana oye oyem free ne waye onye hwehwe returns no onto ye bribi na hwehwe enti na ma ye bre no onipa bre because o ma nipa bribi every time now expect say onye bribi ma has to be your papa na wa how be very good na momo ye say we dey man free fa ho you don't expect anything so wenya faso that's all enti na ma o ye free okay and yes upon the be show mu o di show mu so it against the law of God nya so ababia ebe how ni say ebia tama obeko ahohehia mu no sa nipa na ewo ho ono so ombo na ye oyawo ma jo waje ase ni wani dan so so obebo ano anka o de wani tu onyame so bo anka fa beta so ni mu no ohun ba bi obefi but onyame be fi ba bi aba bebo wa unnim obebebo so obefo bi a wani kra ye de na so amen entino wiase yewo nyasem hwe fato ho eyewo daachi asem ene e ka ho asem no enti sabere o se ka obofo om na ntibirem ansa na dabone nadu eno ne nyasem hwe no entrance e se o prepare o daachi na o daachi nso no o se be strong in the Lord prepare o daachi wo awurade mu ye de o bank o sika o biribia wo japade wo nyame mu enye nipa so ento ye obi biribi mo obi a enwe hu say nipa no be da wase enema enipa di yaw ahwo yaw esande yare fufu krai de ebrew enti da wo ne mo de man okoko obeda wase obeda so obeye biribi enti no time a wo nya wagunu onyame na wo de wo ma onyame a onyame nkasa be yobi no obeboa amen onyame ka ho papa yeda sepa ene wabie ye ni ye pa amen abusia mjidi se enne dwumadie aboa wo ye pa afi wate ase se nya asem hwe no enye emprempren kasa na ya na empenifo no wo mo ne ye ka na mum ye daachi anamo a yetu na nne no daachi sunsu aso de bebre ye no e hya ase firi nne nti mjidi se enne se wo ye bibi da a obehu se ade na meye ne nne no me daachi menya asem a so menya dofo amoma me ana menya asem a obia ebeyi nani e de amame Mystery TV and our negotiable share the Jumedi Ifiha at the bro. A Dr. Abednego Spiritual and Invisible Hospital at what in some Ureku powered by Casto Planto Technology and I saw my son MMD Josaj Medi a bro. Doctor said the air how biara say ya was some ejumasem as in crata some nebia routine open crata na yebasa and Tinahona and free one cassette one amona bra. In Nipaya never had a door so pan to say what free. Na doctor en show that said that say brano no nyina atena no hwehwem ehunye haw na watini aboa jaw comment e wo dwumedi ase efama me wawie da fe na ka wo say adwoada gold ene edi ameje so